Abusua osahene matenase ena me ba madwuma mu hanom na mabusuafo am na omu ye adwuma se asore ba obebi agunu ena ye pese o chichiri mu kire yen se ye taate wa no se wo se ukofie bi mkoto se abusua pani bi afua ye kese a empente mu ni sikafuro ebi ana abotesem entesu o meka ya na meka ya na me se ya mpa nananom abube na to se ukofie bi mu na akohunu ana akoto abusua pani ofie ho na senafua ye kese a empentem munu se esikafuro ebia na abotesem ehun nteso nko ano amenafua ye kese na eye nokre wo de ba ebekuro no nso a eye betrodo so bi abusua pani a aya na nananum yinu e de ne to abusua no me manhweso a e de se ko na abusua nei o masem e na etwagu abusua pani no da ko na abusua ni nyina tiri e de makro na o motimu no empo se kro mo hene no e pa asem bi afa abusua no ho a ono na asem ni sinye so e de se bi aye bi ba asem bi si na fa na abusua no ho a se obi wo abusua ni mu na wanko me adwuma na yesi etwena so a abusua pani na sinye so eti bi asa ni pani wu a abusua pani ni egina nim se wode kanti sa kwa na wafiri mu no ka no abusuafo ni ntua esi abusua pani ni so na abusua pani na wodie no ateti sem bia bekoso abusua ni bi ono ye de beda no obi akoto boabo obi ka hwem ono ye de beda no ye baba ko adwane afiri school ono ye de beda no ti sa abusua pani no aya na sudi eda o muso na so pa eti pani si ukoto obi woni fie na nafua ye kese a empre mu ni sikafuro ebia na abotesem o etwam akoro no eno amene hu nteso sa amenafua ye kese ye nu nti na ma nananom nwene bene se ukoto abusua pani bi ofie mu nafua ye kese a empre hu mu ni sikafuro ebia na abotesem teso nko a osahene epia